Hour of Zion, Hour of Zion, Hour of Zion. Pillar of Zion Church International, the Hour of Zion, Ebreo, OFM 107.7. Benade Biara, Anajo, Jumiunu Aba Paho, de Quapimson online, Ebebo. Ye Jinema Bompaye, all night Kesiepa. If you are danso, Area, no Mionu, Apemu, Copim, Nomian, Sabrenos, Yebesan, so she had been Radiasem. I was home for old Media, which Yame, Aya or Sofo, Emos Asantia, or your Pillar of Zion, or Boase branch, Sofo, or no Nebetinum, Adia Radiasem, the Abreo, Tieno, Abrebiana, Minimso, Yeshra, Yesu, Munyamishra, Amen. For questions are me crown me rahu. Questions are ban a buruyan so ankasa. Tienra me frɛ oluma crowd ekeka bibiri kire no questions ne a buruye so. Ni nyina ne say people has been deceived. So what Nyankopɔn asɛm no hu sɛ nkwagye hwɛ one thing a yenim ne say botaye de mako school nyina a better future. Inti asole e wo wiase e kan asole nye bibia nti ne ye kwa asole ye daachi ne de enkwagye asa enkwagye ayibenya nti a na meta repeat asem we say the whole world obi ani wo wa asore kwasempa obi ani wo wa asore asafu bie wo wiase bia ye Awurade de asefre Awurade nko ade a ye Awurade de a na wakotu aduro so kra nya wo de ye honhom na wakotu nu na ene de a but what did they make am nti enkwagye nti na ye kwa asore ade bia Bible no cassette ase ebesi ukwan wo nkwagye ho no you have to do it. Yes, because questions are o dey say wo sa ko YouTube kra na de bi mu de abegu ho practicing mu busa ya naja ene o mu ma sende de o mu su ni nyina ne say ade ne de nipa ekoseyim ba nipa nim kwasempa ye no fim nipa nim ya de kase pa mi ntimi ansan wie e doso ntimi nim say bia ne de me de ne bi twato me conclude nende okay na ni nyina me de Bible no ma akasa ama no ho na de Awurade ebeje no nim say obeje no amen amen eja ye mompai yada wasi nyame tumfo wotumi burutumi nyina so ne den so yasa trans view nyame yokonkon fa ba mu kasa fi mu kenkati fo akoma sha wonsa dan me nsi wasem so wo Yesu Kristo dimu amen amen. Me Pillar of Zion Church members nyina so limpanimfo nyina me chia mo ne nsɔre me nyina me chia obia Awurade nhyira mu nyina na onya mo kese kusi semba ye kese pa na ebe sha hia ewufie amen ahade enye efie pa no afi ne yebeka obi timi sifie wasi we me dream house wati bim ba no nya abotres asi foforo yes obisa na wasi we di me dream house nti ye nyina yefie ankasa ye perfect home heaven amen amen bi anyere no ho ade bi a wo asase we su bia na wo ye hwesofo enya wo dia ye ko Bible nim about marriage na eja the Bible no kasafa aware ho about divorce no and only say the major problem yes the major problem a deni pe koseyin na soon the questions no eja me ankasa no feel last week your point my fed that bisine because questions ni be mbusa wa unhu ansa wo de ma ana ni nyina ebe de twakosia an say Awurade say wo mpe yes that's all also wo mpe nti sa ubusa kosi dania osi ade no ompe ana atiefo nyina ntie me amete yi sofo wu a papa no da bia me kasa se ye pegana obi a odogana pa eye sofo wu a kwasempa because asema o kan o kan asemo a o se wa wutie no enya wo ono ne benefit na emum wangasa for your own salvation se emwa ninya nkwagye what is a simple enti your problem is say and at the same time one Bible one scripture one way in an answer ye heaven one enye two enti ade a me ya ede me beko say him rich ya ede ne beko say him what is it the same thing enti dey bone e was Zion bone wo Methodist yes Jay Bonnie or Methodist, Bonnie or Pentecost. Yes. The same thing. Yeah. Difference be any. Amen. Amen. A giant Bible name. You call 1 Corinthians
1 Corinthians chapter 7. Yara who say mo obi bisa say ono aware ene wagyae ene wasa akọ ware foforo no nipa kọ na ye ne ho ade ene ne kunu so akọ ware foforo no so aye ne ho ade Jesus Christ. nye izo eja ye nko obi am pay attention na ontie ye nen so minim say Awurade be ma ya yinhyira ye nkwati Nyankopɔn asɛm nkasa na aware mienu kura de ne kura de mpese be boso ende enka wo kura ba wale mienu akọ ne kọ bu nsɛm bi Yes. eja ye nko But the 1 Corinthians chapter 7 verse number 1. Was it dear osmafo no susu na wade ho? De osomafo no susu awade osomafo ya wo kasa yi wanware. Yes. 2 Yesu ono so wanware. Yeah. John ono so the same thing. So anwale. But what did make na nsem wo wem no rich say yitie ni ye di a ene kwans mi wi amebo nsem bi so. Okay. Your friend no accident in marriage. My God. Ene ma bi wo ho a e wa awade ni mu a emma okoko so be kwa akohia eyempo frem utimi koto so kwanhia enti we no osomafo no kasa ne de obenya na nka wiase obi anwale enti obi anhya no de wa betimi no practice it eja yenko Was it na de mo twero no ho ne de mo twero no ho ne de eyema onipa se mfa no ho nka oba first it is very good very good ono de o kan se eye pa senka nipa onfa ne ho nka oba jani e best so far. Yes. First point no yanko na adwamamo nti nanso ewiase boni ma ya tinti obelima biara nya ono na ne yire obarima bia nya ono ane de ne yire ne yire no na ne yire ba ko kabia one. Yes. ba ko kabia na onya one ko na oba biara nya ono wala ne kunu na oba bia so nya sei one ne kunu to aso okunu ma yire de ese uye okuna ma eyire de eye de ese na oyire nso ma kunu saara ko oyire ni ono wali padua so tumi oyire ni ono ani ni padua so de tumi nemum okunu nemum ni kunu enti uware a the whole body ne kutan eye okunu dia pa sa so na be man the whole body of you no is belongs to your wife ko saara nso na okunu eni ono ani padua so tumi nemum oyire ko momfa mo ho nkame mo ho momfa mo ho enkame mo ho point of correction oba bia wan kasa to your own decision ono kame wo kunu is a sin pa mon tworonto oba bi odo no kame ni kunu obi wa 1 year 6 months 3 months is a sin complete sin biblical ko was it just a mo ba no pnezo say mo betena ho ebre kakra na matum ho asu ama mpaibo yes na afi mo sane asia mu biu to aso na obonsam anfa mo ho na mre no so ansoma anhwe wan fam ho na mre so ansoma anhwe nti mo ya agreement na mo nyina mo si ginaye na mo de abom pai no de mo ya agreement ma tem ho ase ba say wa decision say me ma kwan e ma me ho is a sin eja to aso was say na ye dia me ka no okwama fam na nye oseso yes na me pese anka nipa nyina tese de mitie yi nanso obiara wono anadom akyede a efro Nyankopɔn yes obi die sei obi nso die sei verse 8 Paul tu awalefo ne asujafo fo o tu awadefo ni asujafo fo bia nya botere mame eja yenko na me ka me kire asujafo ne akunafo se eye ma wa kire asujafo ane de yi akunafo se wotan wo se me watena on de aseme wa repeat bi mo obenya anka nipa anya de yi anware so obenya nka ni wi asene de ko nipa anware because when anything na medical kan na wi am abeka mu nsam na kire because yakọ counseling ni ade na yanka nkire ye what as here yes ejako na se wontumi nse wo ho so a se wontumi nse wo ho so a rich ware yes set ware what as here enta awade anya bone okay yes awade ntu akono ba so far na 100% of wiase say bonen akono no it will solve about 95% pa to aso what say na eyese obe wale sense wo ho bahira won yes na wona wo wale ho de me se won enya me nemu ma yawrade mo ti asem no kan repeat bi verse 10 what say na wona wo wale no ho de wona wo ware ne de eye mass command yes o say free awrade ho enya Paul
wase me hyewon enya me Paul enya me Amos yes enya kwase ewua what I say yes enya sofu bia yeah na emom eye hwan awurade se oba nya ni kunu se oba onyedei onya ni kunu onyai ni kunu na oja no a onwale bieu na emom se onye jai ne pa ma onyedei onwale bieu ma onyedei onwale bieu anya sa wonsa ni kunu ko bom sa wotran no onye nuhu na afi opeso sa wale biem dia be ma be no so Jesus akọwale de oja no de oja no na Jesus akọye de ekọware no no kunu su nya na yere na okunu so any right sa won so ye de oja na yere Eda mo te question anu wose enye wono na emom hwan Erade na ehye no yes what I say nje wo de Paul wa ma instances bia ase ubetimi agya wada wuntimi nyanti Erade na mu na wo share Paul ma na kasa wa ha no ena Erade na ba e be kasa wo Matthew 19 ebe kire say awalija ye e wo ho kwan na se ni ho kwan ye nkọ hwe wono so ne yansa amara Corinthians ha ne bi okay Matthew 19 Matthew chapter 19 verse number 3 wasi awalija ye ho asembisa ejamba che nkọ na Farisi for ban nchen be so ne hwe se obi wo ho kwansa asembie nto ja na yira na che se awale ho problem no enye ne na ebeba wo enye ne na ebe hyase estate ya che nti e ma wo de sa kwashin we kopie Yesu anim te se de na wo fra ebusa aye no ye ko busa Yesu bi se papa awale mu nsem ne doso nti esia no ye ni bibia de ekoso awade ni mu nyina de oban de be bia be ma de be bia mi ni ho kwan se mitimi jai yanto aso na obi ase won se mon kenka se frifiti ase no de obo nipa no ko obelema no oba na oye won e no kan se ye nti no nipa beja eja ene ena no ha ko fam ne aso sa kan se obeja eja ene na no de no ko fam wan oyire ho no waye se oye o ma o aye banu baako what I say yes. To aso o se na won banu abaye honam kro enti ena won verse so se enti na ona so nya banu bio yes nemu oye honam kro enti de onyankopon de abomu no menipa bi antitim ti de nyankopon de abomu no mema nipa bi antitim aba marriage no no to aso okache no se na de enti na Moses se won ma walija ye nwoma na wonya ano no wo se won se mo akoma dinti ana Moses ma mo kwan se munya mo yire no ejame bo unsa okra na Yesu ma correction yes o ma correction se no kra na onya ma na si ye no enye se ne e wo dada ni Erade pe what I say na Moses no na pressure o ma ne pressure na just ne humete no emra no hye bi ka ho ti ne wo muzaklo pressure ne dose ni pe wo no so dose nti Rebecca na afi ne humete what I say yes ento anu no ka se e yakoma den ana mo makoma den nti na Moses kro ka se ani nsi ani anam nti wo ba na be ka se Moses se ta bomba sum oso bo bonkuma na nifa wa se bo mi nifa se kono ko so ko bo ho abi na brane dose yes ana Yesu kirem se e yakoma den nti na Moses ana ma Moses hye sa de na ente sa fifiti ase na nkente sa wote yes to aso enti na mesemo se nya dwuma mo nti na obi ja na yere no wale foforo a na wase awade na de obe wale de wagya no nso ase awade full stop the big problem on this earth especially in church akono the major problem ba ko pa pillar ba ko ye awalesem enye dwamansem kura wo e awalesem because you see an ediafra ebi awale eja akọ wale bi awale bi afra ma wo na atua peti we e ka asa na yere no obo no wajai no akọ wale foforo we so ejai no akọ wale foforo we so sei enti eno na Yesu Paul kan say obi ani kwan se wajai wade yes enti on odi kan tu ye fo say onim de wom enti ubetimi a tanase menye dai menko ware na emomunya de uti kohyem de Erade hye wo say yenye dai yenyai ye allow awalijaye heaven ho awalijaye ni bia ni wo bekobi no kwasem na mum ye study sa de we asem kakraka we ani ni padodo e what this earth for the victim hwa me se enra last week say ni pasi sun ye pa ne questions e ba no eja kan kwaje ye hwe enye easy because bebre nim enti Yesu ba no no be kirem say awalijaye e wo ho
ba police ya fa so di jaya wale ye situation whereby oba no akobọ de adwaman yes because adwamamo de dwamamo de oba bi otimi free ni kunachi koda ho ma be ma ho fro ne dade o ye bayifo two enya de se wo be ma no opew biem onpew because se me do pa hardly say obetima akogya no ma be ma foforo yes nti eno ne de Yesu pene so o kan se nya sa de ni nti ena obi jai awade a ena sa nipa na okobọ adwaman na ne ho abufi no Bible no kura na sa nipa ne ebu no se oye walseni yes two ne ho ofi yeah three oye dimboeni yes enti wo kura abekọ akofa no wo soso no wo so gu fi yes that's a virus yes I just say you to obi aso afiri o man mu ya reject no enti de obekọ akọ sa oba na soso no Bible say wo soso wakokan wale sayefo ho enti se mu kohyira so o man hyira so o oye ho ade o wanya ho ade o awurade anim no onjintum yes virus in the account enti na me pesa me de ma no be kasa asem bia be kan bia no ye quote direct from the Bible yes enti han ye kan beto Paul asem no so ye say Corinthians so enti Yesu ma ye condition say obo adwaman dia o right say o ye dey ujai no pato mu tie mi o right so ujai no na no kra no de ye ja no Bible say de obekọ akọ wale ono no so ejai de yi so asa wale enu ti na okọ wale nya abute hwehwem obi wo ha wale ejai ebi be sie busokuru a akwa no wa ware pa ye ne yere ho ade no wadwane abakum ase ene wo be hu oba wofro sensensem bi na asi no wonu wadwane je oba no wo be hu oba wofro se woni ne jai se wo bo ni jai di o mu ya wedding oba ne free tachiman e di ni pictures o mo twitwa wedding pictures nyina amba ya papa ne je hane se ne ne be hu ni dia why did I say ye kure bisi contractors aba ni bisa be ye the same wonam sa ye adwuma na no wale wo ko sa check for no ye the same thing wa wale ye wedding pa wo so ni yire no asa be wale sister na deceive no the sister no da so to abusokuru a yanko no papa no so dwane tu ko wale unya abotere busam ko bebre ho enkrofo yire mu me fo mo hwe serious enkrofo yire mu enti masa asema Bible kan yintimi ndane no dabi yintimi ndane for the sake of salvation me sister ba ko de ono asema kan me si wo susa wo sofo se se minim miyem kura hyehyeme yenya den miyem hyehyeme ena so bi busa sa question na yesi nyankopon asem no akọ Yesu kasa wi a oman ni nyina so nti se yenya den ye penkwaje no John kasa wi a o se yenya den nti sa na nyankopon asem be wo se twaw na busa na next to do direction what you say ti Yesu ama correction wa se nya adwamamo de ya ejayen samra Corinthians no ba bi aduru na ato asobra verse 12 na say Paul tu wona won wale ni wona wanyini no fo ko na wona waka no me na meka mecha won na enya awurade se onua bi wo yire a wanyini na oba no prince one ne tena onya no enti se uwo wiase so dada ana na obi awo unu obi awo no obi to dada na afi na wasa kyera ba awurade mu sa oba no Bible ni se o de ne ba na so oba na da so pew na akoye no ho ade a ekwan wo ho utimi ware no ma motana se what I say enjai no eno no option wo mu mienu mu ho se mu mienu nyina atem ho ase de a ubetimi aye ne ho ade na matana se to aso verse 30 say na se oba bi nso wo kunu a wonyini na obelma ne pese one ne tena onya no ko na okunu a wonyini no ho ate oyire ne mu yes na oyire onyini no nso ate okunu ne mu to aso anya sa de a na mama ho wo fi na afa de wo ho ate yes na de onyine ne tena ho kwa ma ne nko to aso man na onse onua ko ana onua ba ko a oya sa de ne nso na asundwe no nyankopon afre yen na oba unim se bia na abaji ukuru nkwa 16 ana waduru meboa yes oba question unim se bia una abaji ukuru nkwa enkwaje mon sekele no me de wo be coefficient am yakọ kan asem bi wo okay enkwaje ho asem enkwaje enwa asem no woka eja kan bra fom ye wie Corinthians na oba unim se bia una abaji ukuru nkwa ana so oberema unim se bia una abaji oyire nkwa verse 17 na said Ewrade ache ama obiara ne said onyankopon afre mu no saara na omo ne bra yes na said me sese na asafo nyina mu no wo fre obie na oye tutetwani ana ema no enane mu no tuni wo fre obi no mu no tuni ana eja jambo bra 25
verse 24 say awade ho afutuo na emabunu ho de minni awade asɛdeɛ biara yes na so mereka ma adwene sɛ obi a awade mobro hunu ama no ayɛ nokwafo die misusu sɛ ɛyɛ ne sɛ sɛ ahohia inti ɛyɛ ma onipa sɛ ɔtena hɔ saa unse wasa beka bi na sɛ ho ho kan how many times 3 times yes Stay in your wasa beka bi em sɛ obɛsɛ una ka sɛ die tuo mu yɛ kwa Stay in your me be ka sama kyerɛ wo ban ne ɛbɛ wo ho ha ɛda to akbra wasa repeat bi em 3 times ka benya tena obabi yes single. na mo bre na nya wuti ko hyemse kukuro no excuse sam yere dwonso Paul wanware John wanware enye ono nko amebo a bebre enti say untimi a ngorem don't go there hey because I was obata yere ho ana enhwe se obesane wo ho wasane ho efo yere ho ana enhwe yere ote so what wale ubata yere ho a enhwehwe se obesane ho enhwehwe se ube free ne ho ube jai no na emom se bre na so oba no what say wonya wode okan ne no kura wonya kan bi afa no wi no we jai na wo say enhwehwe yere make sure say wonya dai unkohwehwe yiri bia biem This is Bible. enye ya no ne de ka enkohwehwe yiri biem uni yiri bia tina me mpem wasa me tu a me hwemu what you say enti hwem so for what many eto because oba bema etise car na mu load station when ni obie ni wo nim da se car wa me kofre de ba kwhwe nko befo yes mun ka na kore when ni nim enso nko no eye very posh car esiwo ya painting the tires ni engine enya car da na nya accident o mu obi anka bi da Accra road obekọ na cruiser brand new tier rubber ebu afa so na tikoko brand new tie na pai enso na home use dia ni shema ye dey eko Na kewoko. Ajako wo say na se wo wale nso a onye bone na se obebru wale a onye bone na wona oye saa no ho behiahia won ho na mu ko na me de anka mbese mi ya hu ya no firi mo so wiase esu retwam na de me kan anuanom se watwa blade tia na de aka no wona wo yire no aye se de woni bie na wona wo rusu aye se de wonsu na wona wo ni anije aye se de woni anije na wona wo to aye se de wonye hwe woni hwe na wona wo didi wiase na wona wo didi wiase aye se de woni efise wiase su retwam etwam jampo abra 36 verse number 36 na so obi dwen se o say na se obi dwen se ne yoye wo ne babunu a waso awade eso emfata na so ehia onyo de ope enye bone na onwale ma onwale na de oja pintin na komamu na bibiala ense no na owa ne peso tumi na wase na komamu se obema ne ba babunu atena ho waye ni ye what there was aka mo ta samnase obeso kire se wo baba watena se adu ni mpanim fie so a onfa ba ma da na yeser abofa no peso watena se onwale a bible ne se waye ni ye tieni yo waye ni ye pa kaibra form verse 30 o se enti de ode ne babunu ema awade no waye ni ye na de onfa ne ba ema no wade no aye ni ye no na ese ni mi no overu de hin de onfa mare no de wanware no overu chen de woye de wale no Ebuani ye. wase de wo babunu a ne ba no ode na ma wade no waye ni ye na emu de wan fa ne babunu no ama wade kura no tene no waye ni ye chen wa wo de wo de ye de ma wade no mote na emu nsam na da ho no eja enough from yanko efficiency ehho na me de be ka asem na konkuru na afi o esum bi afra na wasu ya boawo afi me ba efficiency sa quotation de bia wale bia so mu kotu ya na me hwese de interpretation be si aba de bia mu kotu Ephesians chapter 5 Ephesians 5:22 no agire nom eja ye kan firi ehho no abesi 30 na nsa na ye be ko no tie mesere mo atiefu amutie mi nyina awade awrade na hyehye enye bone
2 awade te se akwantu ubeshia speed ramps ewom ubeshia caves ubeshia potholes ubeshia mountains ubeshia forest ubeshia darkness ubeshia light different types journey 2 marriage a school a yakwa yenwie a school we never graduated yenkonwie but omo te the mechanics 3 the whole world say our dear thousand the whole year say there were 1,000 characters of marriage because dia wo kom no dia wo behia nya no na mehia dia beto nya no na beto me dia be weke ama nya no na be weke ama me enti eye different kra dia also for accident and kwanhia is part of marriage papa eno na me be bosso no it's part of marriage eja muncha na so dia di kan ubetimi akoware akohia nkwanhia bi te say ukunu ebro nko ano de bebo my god ya kwansia because ma do raka sem say o mema bebere o ma bodam boy enim e ma bebere abodam ba de ne ba no say urade ne say tu wo hona makono bible say urade nso mi we nemo ye ne ya de enti wo hwe oba ne no fo ne to ne na ne wani je ne ho no afa no enti ubetimi akohia wo marriage mu a ebro eyen kwansia ni bia yes eye part of it yeah tu ubetimi akohia be ma oye kwadefo omo onpadwuma peduma tie onpadwuma ya kwansia ni bia wo betena edam saa da bia gisa wona be kwakobra aba o kase won ko se be koye adwuma ohin te sports ho wan hwe ya the whole mo wale nyina besi na omo akonhoma da yes kwansia ni bi no ubetimi akohia kwansia ni bi te se be ma no no oba na ni betimi afira kwansia no tu ne be ma betimi awu oh kwem kwansia kese ba say ye wan kan kira e na okoye ho de na hu ye de atimi gyan no na emum say oma mo wale wie e na 1 year 2 months 3 months 3 years e na ne be ma awu a untimi gyan no ye betra wo sa e kan kwansia no e part of it bible na ma any excuse of it ne utimi Bama ni timi bodam. Yes. Oba ni timi bodam. Eye part of it. Untimi nyai no. Akwanhia no. Kwanhia. Jade timi tunu kwam, otimi bubu. Yes. Otimi bubu gudam. Ya kwanhia. Untimi nyai no. Obi wo wa madam fo baako ne papa. O jale da 15 years. My God. 15 years stroke. 15 good bad years. This year ya na owuye maame na njai no obetimi ajade abubu ogudam obi adwuma betimi asai ensoli biem aya part of it basansem we nyina no enipa nim eno na ama complaints ne do so eno na Yesu Bible ne ye woni ama miensa o Bible Nyankopon ne yere ne Israel to Jesus ayere ne Church of Christ this time and Adam ayere ne Eve what I say berema ayere ne oba Nyankopon ayere ne Israel Yesu yere ene na safo but I'm telling you said the whole world ma membusa mo no church under this earth are perfect yes interado so what asore na yedi nsasiem yes efiri say church bia ni ho a eye complete to asase church bia adwama mo wom yes kronu wom ensanu wom anibere wom ahantan wom boni bia ye ekoso wo wiase bia na bi wo church ahide enso Yesu oba no o wale na so wale no wale the church yes what the mekan ne yire ne church no enu nti na obeka na Ephesians say afi me bi woni amu say Paul ka say una abeje ne nkwa onu so na beje wo nkwa enti church no awade no akowale ne bema no onu ni wuti wonderful ubuwa no no so aboa wo enti challenges are part of marriage enti awale ye ministry yes awale ye farming awade ye afuo because afuo ye odokoto mienu obetimi akoto kwadu anya na adua ne watwa adi e free obetimi akoto kusie a wo hye esiem nyo na aye no wa kira be free and na wo sere ana betimi ado amakasa wo obetimi asa akoto wo piramide pa o da
fu ma chase jayefu no na bi e ka ho ana betimi ado afu no this year enyeye obeboka the following year obedo ebeyeye enti se okasa wo ko boa no so boa wa afi adwuma so koye no adwuma bia ni wa na adwuma be na akoye yes yeah adwuma be enti ebro no wo bo no hwe wo hwe no eno ne enkwade a wo pese oje no na Awurade se boa no enti church no nkwasase me wo asafo madwaman krono eniama tantani nyina yase Christ or wale church no so wale church no o ye church ni ho adwuma yes afeyamre efficiency no 522 no o se ayire momra mo ho asema mo amukunum se mo ye first one ayire no momra mo asema mo amwan mukunum se dem ye mo hwan Awurade efise okun ya yiriti Kristo si asafutiri no the head of the church is who? Christ. What did I make? Yes. Christ. And the whole church na woni nyina ye head and Christ. You depending on him, on the yekunu. And what to aso rate ba say sa so na marriage. Be ma so ne head of what? The marriage. Yes. Eja kan bra. O se Kristo so asafunitiri no. Na oni nipadua na je nkwa. Na sɛdeɛ asafo ne brɛ no ho asɛm a Kristo no saa nso na ɛyerenem enyama won kunum ade nyinaa mu ade de yi nyinaa mu ade nyinaa mu oh change ade nyinaa mu kɔ okunum 25 okunum no mo yerenom sɛdeɛ Kristo nso ɛdɔ asafo no na ɔde ne ho maaye ɛmaa mu no sɛ afei 26 2 Yesu ɛde ne ho ama ne church no ɔde ne ho ama because he loved the church. He loved the church. If I talk to the American, he loved the church. To the one asafono in all things say obeji yankwa. Enti factors are Yesu beto na asase su niema ohun ye. So di akira anka Yesu be sa je obi biem. Ko anya obi ha bio. Sure. Mani Enti afa mu twa adwuma enu kire owu ye no. John chapter 7 as 4:7 Yesu wu ye no. Omuko onanim no na dukunu de boniti no wabobo no pepepe yes ena na sene de kata ne kon ebesi ni form no e de ne guwo nwonran e kira enu gina ho ma church yes ena esoro ni gina mo onu Kristo what I say enti na safo no eye nwonran 2 na apompon my God 3 nkekaye ewom yes enti every marriage it is a family it is a ministry enti no ka say asafo no mpanimfo nan na ototo om no wode asafo no besi wo animunyam ekoduru se beduru Yesu nsusu bia yes enti let's see the work Yesu ye won asafo yanko 26 so say odi nsu adwale ebete ne ho e wa asem odi nsu adware ye ebete ne yire ne ho wa asem ne mu because your baby wa abekwa kwale no ompa adware ye e bia no wo problem bi won ase ofale wantumi anka ankyere wo na wono ne be kosa ya de ye no a part of it obebo nanum kasa e bon ye de obi wo ni maduane ye yes what I say enti niema ewo inside the marriage na ya package ni fefe esi wo no the womb eye uncountable to osun ya mo nkyere bi the womb ye uncountable masa minimpi uncountable untimi nkan enti strategy ba kwa Satan for so di nipa ko bonsam jem great one eye marriage yes ya fa ho yes enti ano na ukosema ohumetia na focus ogusofo so awasafe de jai utimi jai I'm a ticket to hell. but there is no way in the Bible no benya ekwan bia aton ho say utimi yes into obi moto awode okatire mo say sofo katire won so man say there is entry in marriage but there is no exit Has a been something no. yes on the way di ram ye wo kwan di wura wade mbe ni kwan di pie enti ana me bisa sofo question bi say sofo enti enre ya questions ne baba bebre sa mo bisa da enti obi abe shafa me what they do now be shafa me na me ade na timani so ma bom pai atimani so enti mi ntimi nya no wose hwe uja na me na me mewale ntimi wose mu ntimi kene so kra de na nka wose wotimi jai because kwan bon so ndie asem wo reja o de bra 26 na me mpom verse 20 was say odi nsu adwale bete ne ho wasem no mu aye no kronkron aye ne de kronkron 2 no odi asafo si wanu mu nyam ankekaye anampomponi na yenu biala ni ho first ankekaye 2 ampompono ye yes
yɛka sɛ biribi apompona mo te ase sɛ wɔmmoamoa atade na tiatia na on sɛ so yi material bi wɔ hɔ a sɛ ɛlɛn yes na amoamoa na lala dida de mu akɔnkɔ na yɛka sɛ ade na apompono twi kasa wata sɛ apompono amoamoa enti ne yere no Yesu yere no ayɛ church no apompono tu enkekaye yes ni yere enkekaye ɛwɔ ne yere ne ho enso wan deny Bible to nyanto ba sɛ so de nsuo adware ye ɛbɛte ne yere ne ho wasɛm ni mu asɛm ni mu na atimi asi wɔ de bem ɛni enti enkase ukunu bo a omu de movie bi aba abɔnten wɔ wuru ma sɛ dɛ oba ne kunu problem no face wɔ marriage mu abrewa na fa ni tu ni fo o say you know church ba tu ni fo ɛno oba ne de yɛ mpaibo enti ukunu bia wɔ nom nsa opema what I say opɛ dot opɛwi obu ɛno ma permission to stop say obi ja no ɛmɛ nja wade Bible so na abɛgye ne nkwa yes ɔno so na bɛgye nkwa enti sɛ woyɛ Christian ni nkwa da you have to work prayerful so yɛ mpaibo fo pray for the man pray for your husband pray for your wife o da ye duane die no intensity Satan yɛ clever ɔso betima afa mu mienu mo mmerɛ yɛ so na yɛ sɛ wo mmerɛ yɛ ɔno so ne mmerɛ yɛ enti mu mienu nyina de wanyɛ careful no mmerɛ yɛ ne bɛyɛ dɛ ɛbɛba ne weakness o fa so ɛbɛba okɔ maame yɛnkɔ Tito chapter 2 okɔ maame wɔ so ntime nya futu papa bia ma o da ye nsa wo papa nya futu papa bia ma no mu nyina pushi kogya no o ma nya problem tese ni se ko reverse de ono akɔ obi mu fra de won de no mani kogya no nso kogya ne de no nso gya na ye che ne kakra ko te se obi abenya nkɔ ɛda Tito 2 verse 2 or so kai ma me 2 wɔ sɛ enkɔkora ni nsu na hɔ na wanim nya duru onanim nya duru na dwemu nte o ma dwemu nte wɔn ho nya den didi ɔdɔ ne boase tɔfam emrewa nsu mu wɔn bra sɛ de fata nipa de kronkron woni nsekuro ma woni nsekuro enya sadwiam onkyerɛkyerɛ nsɛmpa nsɛmpapa na wɔde atema ba wadwem ama wadɔ wɔn kunu num ɛne wɔn ma wɔse de wɔse wɔde atema ba wadwem ama wadɔ wɔn kunu num ama watimi adɔ wɔn kunu ne de wɔn ma enti parents na wɔso mo ba third parties eba marriage ne de de no adwuma no be so bɛɛ wɔn so de ne afutu wɔso be tu yɛmfo yes ama yɛtimi nya adwem mu tiɛ sam ai movie na make no ma na bere wo otu ne ba ne fo ama ɔde yɛ mpaibo my god na ɔka kyɛn sɛ wɔn pɛ dan bi ɛhɔ ɔfɛ ne wɔ wuru ɛhɔ na odi akon ɔkɔ a wɔtena fam mama tena fam fauti wɔ ho tena fam pauto ase ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade me bɔ bi na egu so hu me mɔbɔ ade we de me kɔ sɛ me pɛ me kunu nkwadeɛ me mpɛ so ɔbɛyera yes enkoton ma ema de ntwiefo bi ne nkotu avutubone yes ɔso ɔsɛ aberewa no tuba ne fona na adwe mu nya de ente oh na wontimi mfa ndoni kunu sade Yesu ɛdɔ yɛ yes because ɔse yɛ da so yɛ ne mboyefo ne Kristo yɛ da yɛ yes for message Yesu woman tie ne yɛ de mboyefo church bie ne wɔ asase so yɛ papa church bie ne wɔ this altar domain nim church bie ne wɔ including asofo mpo enso ni nyina papa no hɛdɔ wo yi na di sɛ wo ne sɛ wo do obi a da mo wo di nkwasasɛm da mo na wo do ne mo yes na because wo hu hawa betimi na akɔsɛm ta no na afɛ wo yɛ hu adwuma pompae ma no wo yɛ hu adwuma mo enti sɛ me ya sofo me de me busa mo question na sɛ problem a me wo mantimi anyina no nti me gyan me hede sɛ ma asɔle ba bi di marriage issue ba metimi aka wa me ka kyerɛ sɛ onsu nkogyae because mantimi anya media no because wo de sɛ wo sofo no wadwe so betumi fo asɔle ba ka sɛ na ade na sofo wo zo gyawe wo afuto we nyina wo gyawe wo fele me boa obi sa sɛ wo sɛ afuto we nyina ade ntina wo de odi gyawe tumi ka wansem ko ono pon famma yes on famma kra enu ntina Yesu de ono atimi agina ni girem ni die mu no wa so ohun amane a so we so no hweye mu etena mu ntino eto da otimi yes so won hwe no because ono wa fam apie yes enti say decision no take here a smallest handcuff I do say ko ram yes think twice before you handcuff yourself enti na unya abotre ye bom paye
ebusa Awurade se Awurade enkyere na evi kura no wonya genuine one kura no ma se adwuma wo ho afuo be ya na adwuma nim afuo bi adwuma wo 10 years be ho adwuma monka no kura adwuma afuo be na adwuma nim afuo bi ya be se Satan de akono akono ne de eno so de wode ko wale a akono ti se ink e ti se petrol de gu kam so to petrol 500,000 gu kam firi eduru kumase a ebesa na ensa ebesa it is all the akono take decision in there and first 21 days first 21 days first 1 year first 5 years first 10 years first 15 years mutimi tiram dia na mbetimi acha na obi okura omu kan honi muska na ntokwa ne siye no mumute amoja wale okokema and onim say Ghana crowd policy unja Ghana policy and allow divorce Ghana policy and allow divorce into okwa omuka to wajufo onkwa no ma sa file ombe konebra sa say that oh we dey mumusa Ghana mram ahemfokra da bia ni ho omompene so even Ghana kra na yetimu no we dey mumusa mpanimfo ne mram yenwu awade okase ahadi yenwu awade yes oko waju sesie ye pon ne ko amupam ye kobusa wa wuti ye ko kobusa wajufo be ka to say yenwu awade into kwa mudi problem na kwa ni o masa amam bia 21 days ebe no mama 40 days ombe mo konebra sasa mo adwen ebe sesa na mo ni be mo no maka asem no ba so mu gina se ye gu awade o mu nya sa that's not the policy because o mu kura ni ntimi ntinya nkopon no asem so atua yes enti satanic strategy as Satan di ni pa ekoseyem o sa kwan ne so eno so ma wudie na de aja mo nse dia de we se oba ne be ma jaya unum so wunyina ya na bitterness wo bia yes pollution be ma ne pese oba na bra bosai yes no ka se oja no ana na bra bosai yes ana oba no pese be ma no so bra bosai no ka se oja no no so bra bosai atase ento mu mienu nyina obi anhwehwe ne yonku ye da bi tu enkra na ewo mu no so nya problem papa ensunsanso kesie ne nyina bama ye nkra no ye nya problem say bebre baba Ghana how would do what Ghana nyina ekwan bia Satan beba nipa be fa so no e do how be nipa na mienu ni miensa na kwada de Bible de omuni ba bia agina ende ye han nkranka eni ba bia wo Bible mu enya ba bia nyina ti na Yesu kan John chapter 10 say one verse 8 no no di na nimba nyina ye dwatafo enti yen follow the steps of the law by you follow the steps of what Christ yes timini anoma do funim se ne mi se ko fie mawu ba de Awurade se ne ye ka mesrew sister wo ye do wo nkwaje nkwaje enti the situation akoduru na duru se wo so wo jatan wo ba bia abenya nkwa because ye ni ye na aka sisi ni nipa si wu asas ehu toso nipa wu fucking ha nipa wu Tuesday we ye ni abakwa ai Mr. Papa you talk Camry me so mo from kan na me gina phone su de me sisi ekura nipa nya dey nipa wu ba fe ni nipa yera mo wo kan kra nipa no na o dwe ne honam mu de because ne ye tie kasesa wo jai muto wa o fon nya wo de ya nya wo de bio o kan nya wo de ya enti osoro won ye ma wade meboa ye ma wade o na ma wade de makobu nsam jem se be sabofo ti bompaye serious eja ma yem fancy amen ma yem fancy wa o say yenya den enti eno a ubusa wonya bone sa na Yesu kan Yesu bitiwi o kan se afeti ye say yenya dai ane munko so aba fata de akwa wa ko ka jenzem medimbre ni nyina so ko ton de o Bible say akwa ni nyinya nanim onya nanim ko asem na abana no den mi ngo ton mi ne menyina fa ko menya na say questions ni wo wa you said it anu ye den to wi Yesu we na ti ko hu sa akwa no ra ho mu na no na Yesu we na ti say oh e dey mo de for pass so be ko so anyimu e den ntade na wonya wie na ye ka se jemu no enafo mu obi wa me ka se awale na oja first one second one iti akoyi be ma no wosika o de dakam ye se ablo sen nyina enti wontai sa de wei eno na Yesu hwesa o se kai eden yes osu ni kama ba wu yes eni asawlo
because adwuma na wako eno no ne say wabo mu asama wiase na emienu sa eno a broad topic yesu hwe na ti kwasa because see situation na position na wakonya no position bi say bia wakoye MP regional minister be kwan na afa so no ye kwanbo na ne yesi jai bra na beje ebenya nkwa hwe benefit a wunya hwe keze oba no onu ne fie hia busuam no wo minim ge lady bi wo mo kwan yi so wa wale kuma ta kuma skafo ni bi pa ta kumpa wo skankasa excavators wa to ama sister no nko excavators ko be se 200 kuma ni mu adwuma na wati preaching say wato awade so enye wonyai wei obetimi obedu atem kra se nye rade na bebem a onyai wonye sika so ankasa because me bomb ni the whole Ghana obi ani obu skankasa young girl ma me no ne na tena se awo ne manyina awie ne mani bi kra na wo je pe na wakoto awade ewe so street to hell